Hwɛ nkyerɛwdze a ogu wo screen yi do yi. Bɔbɔ no dɛn? Bi a bɛka dɛ koko. Nyimpa fofor so bɛka dɛ koko. Oye, ne ne nyinara ye. Naaso, siantsir a nyimpa a odzi kan bɔbɔ no koko na nyimpa a ɔtɔ do ebien no so bɔbɔ no koko, ɔno nye, yɛwɔ tone anaa ndze ebien wɔ Akan anaa Mfantse kasa mu. Ndze ngyegyee a ɔwɔ sor na ndze ngyegyee a ɔwɔ famu. Dza odzi kan bɔ no koko no, ɔdze ndze ngyegyee a ɔwɔ sor na ɔdze bɔe, na dza ɔbɔ no koko, ɔdze ndze ngyegyee a ɔwɔ famu na ɔdze bɔe. Wɔ enum ngyegyee amba ɔyɛ O no a ɔhyɛ mfinimfin no, yɛdze nsɛnkyerɛdze anaa ahyɛnsewdze bi dze to do dze kyerɛ dɛ iyi yɛ ndze ngyegyee a ɔwɔ sor anaa ɔwɔ famu. Ɔno ntsi no, sɛ ndze ngyegyee no wɔ sor a, yɛbɛka no koko, na sɛ ndze ngyegyee no wɔ famu a, yɛbɛka no koko.